Obra wodi pasi so ekwan ya obefa so ahye wabra bonase no egina wo so obra no te se kosua afiri wonsabo a eno ano Abusiafo yemamu nyina kwaba embe Nyansapo Tv so kase Nyansapo a na waje me so se asane ne badwemma kwan so ene so ye de ehia ebedi nkomo foforo de se na efata de adisua wom na etufo wa abrabo mu ai boy nyinara ema yitimi ebo abrabo ni yie mane ko yie efa ema yen meshow se obe subscribe to channel no like share mo bibia nya bi enhwe comment section so ye wo de a and watch wadwen ama no aye kama ene bia meti body foam fama fama ho kama ene Kyeame Takyi mensa yes Kyeame wo ehedem wo gina ho menam so Kyeame ne de bra enkotena body foam nim na me hu sa do kakra e de tintin wa pom tintin body foam ni ni nkomo go ne komo aye die no eya brabomu enkomo ta brabomu komo ne ye bedi midin ene oba yesuama yeboa me ma Kyeame akwaba ne de ne nkomo ni nyina no ahihye so Kyeame eno me ma akwaba ye bruwa e bibia boko fat wa ya de from e fa me ho sa o de tenten wa pom kakra eno ano no Kyeame ene me nkomo me de wa betina body foam a ye bedi sa nkomo nyina ye abrabo sa abrabo ho nkomo sa nati yakasa abrabo sa anything yo obra wodi pasi so ekwan ya obefa so ahye wabra bonase no egina wo so otumfo nyankopon obo ade no odi turo afuo na ehye nipa nsa nti nyame de ku adwuma na ma nipa edi turo no aya kaka nyankopon odi ku adwuma na ehye nipa nsa na sabio yan asantefo enipa no a onyankopon bo no bema no obo no de no ma ye no ye no woko Bible mu a ye frɛ na Adam yan nanano asantefo no ye de no na odi odum bema onyankopon bo na de bo mfi ase ma asantefo no odi odum na yire no a obo no kan ho no aye hawa no ye de no odi ankama nti bema odum ne yire ankama onyankopon bo ma asantefo okay nti bra ya se do so na ye na si da bi ye sa yi nyankopon bo ni aye nti sa de a yanka bema no ne yire ni mom fan shan na ni monyam na me nya odum ankoma nyankopon odum no ne yire ankama o mu nyankopon na wo nyankopon asantefo so okay sa nti na ma yenya odum ankoma nyankopon na oye turo no odo mo kwetena mu no e kire se na nyankopon na story ko do turo no omo ana edom nti nipa bia be wiasa obe wiase a se o so se kam na utimi di sam fifiri na wadi okay o yesa so wa mra wunni ajo sa nti akwa bi ofra ahafo bai ni t-shirt ni atwere akire kwankwa abagie di o se ho ano papa tun so bi yare na ho wo so si apala hen mfo o wi ni nyina na o sese kai if say ho ye niga oho nti wo afo mu ho no na aduane bi wo tigi so obomoden akọ akọfe bi ababa no adi ye nton aduane wo bi nso mfa bi nchiche nti ya nata ne atwere akire wankwa abagie di nti ku adwuma ya de onyankopon na de titi nipa okay nti obi abewi ase a adwuma pa nhira wo mu ayi ku adwuma pa nhira wo mu sa nti titi ho no na etuo ani ku adwuma ani ade ne de titi o ma ani nti sa wotutuo no na wo kire wo ba bema nti wo ye mre a wontimi ntutuo no biewa so oba no wadane ama no enu nti ne sese akokora wato egu a ekodi ababunu diem sa bedo nkrofo nti ase yan akokora wa wotutu no ye mra no wadane ama ne ba
nti wo ho na wo yonko kokrawa wo se yemfa na mmerɛ asa no no de ono sa bre de waye mmerɛ yi de akokrawa to no ogu a na kodi ababunu di nti wo yonko akokrawa na ode ama ne ba na ono so de nam no bi ebre wo okay nti abrabɔ no ye bo free kuadwumam sa na tete net sa enne yi de enye kuadwuma nko an ye pe suku nti ye so bebre ka ho sa na tie enne bi wo ye lawyers sa no dwuma ne ade nyina teacher fo wo ma nurse fo wo mu o de ne se de wo pese wo ye no wo ko so ho nim de na de ye na se wo de no a bo ho bra na de nyini kaka wo beto ye na wo papa e de tete wo no na wo so de be kire wo ba Kyeame abrabo ye bo ne sen abrabo no ye bo na nimia bo abrabo ne nimia ye fatire no de mobra eniyama bi wa akora wontibi enso so na akɔgye ne pa ne so na akɔ mubu na de kɔ adwuma bi wa ka wontumi nye enso so meye so benye bia di bi bro bag ne so bia obekom be imprensa enso so wo de ani bi de na wo de kɔ no ba akɔpɛ sa nti abrabo no ye bo na nimia no bra no te se kosua afiri wonsa bo a no an afiri kosua hwe ase a yentisa na kesa sa na abrabo te nti wo bo bra na abo ni yie wo de no kredie nsiye yi akwadwero firi wadwene mtirimo ni ade nyina wo yi firi wadwene mu a na abetimi abobra sa Kyeame na me tie panyi bi no se abrabo aye se ka aforo ana se wutu kwan sa wutu kwan na wokopɛ ka wogina kwan ho na wopɛ ka no wogina kwa ka ne ma betu atene acha ase anante kakra aka ne ba betu kwan mu a afa na se de wakwa kuwi bi nso ameto wa wo de nante no kwa na wakoduru sef ano ni animia no ano ni animia no ze trimudem nipa kon kim na kwasi na Kyeame na ye wode me wofa e wo se wotimi bre wo ho bi bre wo ho na meto wa me krokro nti se wa wode wo ho e ma bre nyina no wo so ware mi o ma hwe ha me ono o be ware wo unim niam ha no de ma ha no wo be ka so no so ware wo ma aniam be ha papa pati nti wo no o bre bi na so bre bi we kresi na e konanim no fo ani ntuso e na me wo fa nti na se ndi ebi wono so wo ma yes wo fa no wo ma e na wo papa so ba no nti se sa na nka ye kan no dia ani nka ye se yedi mafa nka chichidi na ka abofo pa ni na chichidi nam so ya bo nti wantumi ankasa nti wono hu bofo wo be fa na sasere no nso so inni mafa sa nti wofo wo fa chichidi na kofi Matias openyo mi misa abrabo ye boma dabi hwe ye moma abrabo ma dabi o ma me moma o papa moma o moma obi wa obi abofa abrabo tie Nyankopon obo sika ni sika no ye na wo hene be ma tadwa ena akoye pampa so ba bi si na ote ba bi a ote no apopo bibre nkruma eni ma ye tototo nko an na ye de atwa no ahia na ote na konwam kama na nim tadwa ni se obi a ohia asem bia no fa nkoto na nim nti wo ko na wa hwe fom yie na wani dare nim tadwa sa ko tie nkruma no bibi so power ti ko akobobo no so nti ono friends sa de odina ko ti won e friend obra na wo a wo betimi akọ na nim no na so abobra wo kwa abotre ene ahweye a wo de kọ na nim no wo fitina wo ma wani gisika no ho bebre sa ti afom ba bia power wo de kofom do ati kwa akobobo no so nti obra wo betimi abobra sukuta botre sukuta no kredie sukuta hobrase nsiye so am wani amere anti mobra ra okay mama wani amere anti mobra mfato ho basa ena ha we na dabi
ɔse mo hwɛ bɔne na mu nsua na mu nsua papaye tete ho sɛ wo kɔ baabi na wadamfo di wachi na muduru baabi de pani bi ho na wadamfo no kasa tia no ɛwɔ sɛ wo pam wadamfo no sɛ ni machi nkrofo bɛka sɛ memu ade me maame nso hu sɛ me no na nam a ɔmpene ɛne ne nante bio ɛnɛ bɛgi utu waya de wodi du opanimu atem no a wo du na no agya ni no ntwa mu no ayɛ sɛ ɔma no hu sɛ de ɔyɛ ne nye no wo ɛne ɔwa mafia no pa ɛne ma saa no ne ade na ama nei yenyi nkyerɛ no nte saa o ifi sɛ dodo no a wo brɛ ho ase mapani no na ɔhyira wo no hyira wo enti so tia Nyankopɔn emransem du no ɔde ma ɔmo no hu sɛ nkwara nketoa emransem du no ɔmo mfa ho eni ewu mfa no ho emokoro no nkofo obi yire ne ade nyina nkwara mfa ho ne mu akwara de yɛ somakoro nya de buo no ka kyerɛ munni mu na ne mu agya no munni na mo nkwanna aware wasase ayi hu Nyankopɔn de ma mo kwara ne kro no mbo hye no onipa bi a wote hɔ a wa ho brasim no krediem ne ade no nyina aka ho to a nkwanna so saa so waye de bɔ kwan ma adwuma bɔ ne gige kwase ambowura se ba na bi a wokodo afuwe no ado no aye mbasa na na ho na se bi mu di kwase asem se ntu ni madidi na odo adofo se yi nti adwuma bɔ ne gige kwase ambowura Kyeame kuma ye di nyina o se abrabɔ no ene wabɔ sa na tie obɔ wa de fa abrabɔ kwantu e abusua agina efa abusua na wo kɔbɔ bra pɛkɔpɛ wɔ no sɛ wo kɔ abusua bi mu ne ye bo obi din na wo mu supra kosu a e boni din pɛ om nyina ase ne kɛsɛ wa amobra no woni prekosu no no ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ urade ni nipa na abesan nipa so ade etai o mtai so me ho nyɛ fɛ ti me srew e fi sa abre kro no do ta me bia mani nso mesu nti wo so ayeye ni ano anam na enam ni o se nam ura fabra adon se ura botom abo abai o se preko wo se o se ne twen umume besu misu bi o bebe wiase o mu ade bi se na o misapia na o se yesa wa anyeye akwande onye su preko so anyeye enti onipa o be wiase na wabra bo wa mu yi a ye bo odian na yesu preko so so ama we kasmas we enti wiase o so obo obra yi na oni ho cry do atwapoa wo ye busuani wa ma obra yi da bia wo ye mama ye frost ye ne kwara no kwatwi nkonwa no ko hinhini yakoto nkonwa no di ho ko so bi ai kwa wonti akwala do obu kakra no agya kuma de bagi me doctor sika wo se ngem ne mo nyina na twi nkonwa no etna wo ne kwara no twi wo ka sa ni yie mu wonen kwara no twi nkonwa no wo kana ma o se wo ti to botum man kwara yes na nko twi nkonwa no bi okay onye mama abrabon no wa na bebo wade bi e mama na wadaroma abrabo obi e bone de fa sa na wona wonso si abra si sha mo bra bo ase na si so se mo bobra ne bre nyina obra ma na busua eye obi a bobra obo na de fa onya na adwen so obo ma sa e buru so a na odi bie ti so obi no aduane adie emme no a won fa ncheche aduane sa na brabote obo na se anko yi a umu kra wo di obedi ene be no hwe nti obi wo a wo ye kra so mo na ko ma o hwere yire nma o abrabo no na amoyi abrabo na anye yi abrabo nso obo na anye yi a ti se fufuo de demu a wani mo nyam cha anwa mu ye ne ati film obeti amene sana tie nti no sana abrabo ntie yiro ho body a so boro so a na wo ma bibia sana tie ba wo de unyanya bi kora unyanya de ona gina so
nso kakra ba ho bia na de koma abusua na abusua new year frame na de ama no Bible say yenye papa on kaso obi kosiri mu amenye ne bag nkogya no tambe masaba makoka siri mu ana sese nonko kwana wa sa na tie ndinye sa na tie abrabo no wo boni ye se wo bobo ame bia so obi so nya hoho eti se wasi da no asi ba akopɛ nya hoho a won so be lan di bibia no ayeye no ye hwɛ se ye ne se obusa se bi se ade bia ayeye mi enyi ni ye ni ye a ni be nya mfa so so se anye ni ye a na na biara se na wo ye no se na wo ye no akwa bi diska mama me bi ye aduane no agmam okoso ano sinti se no ya na enkwai na ya na se ti ai de bia me maska ozo ye enkwai enye de anjafena di krosi fi ne kro me hu so be mazika abege am ti tuwe de furu nsu enkwai enye sa asem na akako na mbwa ni ye enkwai enye de ni ebisa ti no ye ba ana se ya nya no aso be kakere we nse asem na akwa ne kan ena si san su ba ye ni na hu ni ye ai fi ne kro mazika enye nya no ni enkwai pa ye nsu enkwai sana brabo tie sua brabo na aboni ye a ebisi ye okay abusua ye bo brabo yo monka ho bi na ye nkwa na ye be ye mbre se bi so ye so na ne ye kai wo mo na ye ma bi so mo so a afi eduru bebi wa brabo nim na ase ne ma dane kakra ye ho ye so ho be kire ye a wona ye yi ye mbua wo no wo ye o ma yi ama so ono so ano bia na ansi ni ye dia so wo hia na de atrimoden ba wo hia hwan na kan wono na yiri ni won timi nsi fie ma na yiri na wo hwe na yiri busuafo na nka wonya ni munya na de no anko yi asa na beba sa anko yi abrabo no ai ti si fufuo utwa fufuo ne kutawo wansom yie na ye wonsam se tofo mu a ye wadwene se wo maso amene na hwe fufuo na busuafo hwe na tie ne abosia teta so obetimi amena timi mene sa na tie na tie ti wo wa ma obre yi a ebe wi ase no ai se fufuo a wata abosia no ye mene Kyeame asem ye siga na ha se esi na ye kasa ikora yegusu ate ho nsem de bia eye football player bia wabo ball ama Ghana team Black Stars agini dimpen ife na edun jima na oboase onya baby see ye no wasi fie wo mu 8 bedrooms adankura wotwe kakraka wo boase yes ena nso so di ni do obo ne ball wo na buro kirema mu boss se de ne ma de agua ma na duru se ball no kora wonya bi mu bio de wo ne hu nyina so asa wa obi ma so to so obefie kakaka wotima ba beduru fo ne yere ne ma ba beduru fo beduru ya do otim kokuru si honom 8 bedrooms no ba ko pesempo ya fa ma na ndam o ma ameni ni onuanom ama onuanom ma no awale ma omo do omkunu no ma ba betina be busunya chafa munchini na menkori abon ai o ma chafa wonya ba kokora mpo sei andem ono abre no wonya ba ko pempo sei andem o so o si so no bre ma abusunya kaka obenya bia no be so kaifie no de base yenye bibi nsi wanam na mmo ye nyinara na ko wieni sei abranti betina TV so na wo ka na wura wosem na be ma timi so na eya de na be ba ma abranti wasi so a obo ne bra na wakaya busu wanye busu mu wakaya busunya na afi bra ne ho atsede no abusunya se da ya ma baby na ya je dan na boso ti wo kokoda abonte na oyere na mma che asempadi no ma kwa gidu ewi ase na ni ti afi na krofo aye so ma no kwa gidu no ko fikire be bi kwa eni pass oba wi ase a ade bia wo ye bia adwene ho mienu bia wo ye na saso we so bia adwene ho mienu se betimi aye sei anye sei ya na aye sei sa na me na maba na me bombra ni sika kakra manyam se da bi de baby enipa obi wa gimi nti osi so ase me edaya me kosi me ko bisa so se me sida ni wi ame nti se so an sida no a nti wu bio wi ase bi
Ube. Edenya ube. Na se ukoye nsa nso a. Na se wo so se nti wonsi da no. Nti wo da ki wu e be da he. Ndi pesi so a adwemone ne ade nti bisa na obekọ. Ada na won konko bisa se. Medi mfie se. E wa sa se isu. Nya hu se bisa ye oni o ma fa. Sa no wa hu nsusu ye. Na wo susi da na ibeku nti ze wo susi da. Nti ze wo so betra he. Panimu bibia ni ho awiase. Fere se wanyini panimu na kokora wo ha dai. If you ofo no so mu nu ade etimi ka de pe bia kire. Nkore. Nti wudi utirisi ho na utwa foto a horoba na na ahwe so. Mo me nhwere aniama abanti esi se wa mo sa abra ya. Enka dru se no enka he kra na akwatwe manzo. So nye hwe no aye bibi. Na enipa na wo dwene ne ho a wonwene wo. Odwene nipa ho nipa nyi. Na nka sa na beba. Ade na mo nka sa ne sa na tie dia. We no ntum ko ha. Won na obre. No no so fa. Ameda ha. Nko de asem we betu amansan ni. Na ya tata na ma ahye no. Ahye so. Nsuo ta point ne a wogi wo. Wo si da na ma abusuafo no so ama obi amane. Eduru ta makwase abuo ba mu. Obo amansan nyina te. Amansan te. Sana kwase abuo te. Se hwempo. Obi a obi. Na obi nim de yesoso sene bi no. Sa abre ya ye kan se kro obi kura de he ntuma mu kura. E chain ni de yi. Sana te. Obi wo sika akọ ne ade ne makra ya ma on nso e wabusuan no. Nsem o wasase isu no. Doso. Abante se oji fie ni nyina. Obi antum fe o ma me onwan mu obi an free. Se nyina ba wi ase bebo obra. Ntudu obi aboy no on fa ne de no. Na ono so fa ne de. Nti yese obetu mu nyina. So fere wase ya o matete uche. O akosuku abusua di sika hwe osuku ni ade. Oyire egina o ofanim e de wono ne na mpabo abo aso. Wo fa kan bia ma wa is alright. Is alright e bro papa. Jana wo fantiano. No wa mo obi o. No penin kra wo nipa me wonam de me wira ahiri no abusua sika me de ahwe no no. Na wo gina me manim e de wonam mpabo abo. Wo so be kasama. So fa de is alright. So sa ene waka fia ma ye ho. Is alright no. Tena ho. Wonderful. Na ni nyina so ya na ka brabo ho. So yiri betumi agina wanim de sabia mu na mu mpabo abo na firi wo asetena wo ne ntia. Oni netie. Oba wo ye no papa wo frɛ me. Ono betumi agina wo de mpabo abo. Ne ye kan obi wo kwa ware na sabia mu akogini fie ho. Ona ekonsuo. Ona yesi niema saa na wo ye nyina no. Onim guase na wo pe. Sa ti nipa be wiase ya. Oba be pani muonyam. Nipa yiedie, pen koso. O pempeja. Na o ti wa se ya yie ba fie ho. Na yiri fie ho. E kwa wona na ekunsu. Sa. And the essential be wako. Be ma bi so odi na woda. Na ni fie fo. Odi na woda na o hin osimo kodi na yiri fie ho. Yes we di fie na akodu awoda. Se wo so wo abusuafo nyina. Chichira okodi na woda. E koya ye hwe aduane no no nyina so. Obi odi na woda no. Mi wane ye twitwa mo kama na aso obi aso. O ya oso ni ofa na e beba. Ofa. Enu an obi ansi fie obi. Mo se wagini. Wo obi a ye bedi wa woda no. Aduane a ye be wo no so akoto odwa mu a ye kuno wo na wo fufu. Ene ebedi wa woda ntim ye momu ye nsom wo. So wo senior water boy. Abrabo wa money years are ti o. Abrabo to say mpaboa. Wa hini ye beba na de binkuma he nifa. Wadan ne ke se wa abrabo no. Ye ku wie no. Ti o be wi ase a. O so hwe yie. Ade hia pa titru ye no kure die. Be wi ase no ama no kure ni wani. O ye den wani be wi ase. Be wi ase a. Na se ni odin so ka ho.
mama wani mre on sa de bi wa anka untimi nye o but wa ma wani amre ya untimi so nya so ampa sei akoy no ho de pa ha na watimi adoi oh wa na obende aso do wie so na ye bo abaso yi hwe mo se me yare me di me ye trimude anka makafa makafa je ko na ko bi ko me pensa asanka nya me boa me a metimi kura akofu fa akotena no e madwemboni krama so tena fa akocha no adwensai tu de krama da fa akon ya hwe no oda ho a bonsu asori osori wonko ba bia o ko nanti na asan da ho o twa no ho miensa wo se ba bia wo no sire Yakobon se o ma ha onye yie krono omo no krono sofo no omo nyina nka ho ne enye yie aferi se enye yie de ba bi kakra bi a wo sira da de o de ontwa no ho kase di sa na ti awurade ma ba bi a wo sira da no nko anye yie no ti krama fa akotena e madwemboni ba fa akotena nye o te fa akoso ate wade ye so sa na ti o se wa baba wade no ate so o te so titi pa so mo bra ha nti babo so kan se krama akwadwofo mfa asase de obi are ka se wato ahwene a wo so da ha hona ba be fa be so sore ko fa we na so min bi sa ti krama akwadwofo mfa asase de ene o Kyeame techi a kire yen ade na wo in fact otu yenfo so ma yehu se abrabo no wara wabo de wo ankasa wo ba fa na ye wabrabo ye mbo so mo obi nti usi so na kakra wo hu se wo hu nyanso wo ho so a susu chiche na wabonten hu se wonya beebi agina de wonya beebi do na yasi ama abu so abro so no wo che bia eya na eye na wonya nyaye na aguso a wo cha echina bi no BBC a wona waguso a wo chema wo mo no wona na besan eyiwama timo wani na ho we di pa baako akogi ni pa nkron se wo hwe wo ya mi anyina wakira ini afi na mo yedu na mo nyina mo aso wonya team no pepe if say e wo so hu se de edu no ohun so wakwan krosa ntini wo mu ana jama me ge tonkyene eye nemum firi na kro mu nyina mo fa mo ha omra meto me so no se de awurade Yesu kan no ye mfa ye ha oni da dwenya nya meto so no odwene ho yes ha wo ni pare untime nwene o ya ho sa nti o gidi pa nkron e kan ho sa wo hwe wo mo eni afi na mo yedu ba kwa ko wa be kan wo na wo koso so wa na se ye mo ye hwe wo na aka ho ma mo yedu nya fo atiase ti ehwe hu so yie ni yehu se besi yetutu ya namo no amana boa yen ni ehwa henhan yen ni etima bobra na mana ye fe eno ano no ana be man so wo ware na wo yire amu a wo mamu da o yire amu a o mamu da o mamtimi mu na fie fo sum wa hwe a sabonten so fo etitia o be ma bia de yire bu no bia hwe ne ma so bu no ai o ma me he o papa na kasa akire bo hu kwa me de obefa so no pe bibia fa na hu abo na be no hai san kwadai wa wura bom so ade ande o ensam sa no de niam asa de koso a nko yi atiase ti be ma wo ho o be ma masika he mo e mo meje mi ho anopa mampon ese wadam fo sibra me ko ya police fo akina to mi mebe no school fees o de man ma nyina sa o de man ye no so se he kwara mo meje mo papa na me kan na sema on fi bon sumo nti bra ba sa no kwara nyina di adanse tia o papa se o ma me ne hwe o mo papa nhwe o mo emre ko mi kura mi wo ho manim kura bi si o na me susu ho ade ana o ye di akwafa so abeto so nti sa ese be ma no so ke kan ho nkora na bra bomu ti se bibia mo ankasa hu sa ye wona fama o de ade ma nkora na mo hu se wona ade ma mo meje na mo nche me ko adwuma ba nyambo a sisi bibia mo we no din na nsa nti me ko ba mesia nya foforo na o mo hu se mi papa na de ma ye
Oda ma maame de ma maame a ono do ndin na eto so emre bi bedu na oni dance ni Matiase Kyeame etu yemfo bebre titiro ni mema no se de mumma mra abrabo mu no eya mo so mum play part bi wo mu a ebeboa manko na hu se mo so mo kan wo ho e na mobo mo nyini na nko yesa se de bia kosi oba no so na go be ma no nka ho de bi o ka ai me pentem bebre so dia seba ai kosi ma no so bebre no a na me ma ne yayi mu senye ne samba ne mabusan yemfa mo ensi ha sei edi komo bebre me gidi se wo afuto bebre so wo mu a ene wafa a ebeboa wo Nyansapo TV so ni me say subscribe to channel like share mo bibia enye bi enhwe comment section mo so ye wo dia e na ba che wadwen ama no aye kama medin ene oba ye suama ye boy ye fa si a that's na ye be send de share bi o macro kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Fafam ne honhon hia na America sa. sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame